Abusuafoɔ, mekyeakyea mo nyinaa ma yɛn nyinaa yɛn ho akɔ aba de ba By Grace TV GH so. Megye di sɛ Twedeɛ mpo Nyankopɔn adom obiara ho yɛ. Abusua, sɛ wobɛpie video yi so anidie mu na wa subscribe ama me na wa turn on notification na wɔbɛka By Grace TV GH abusua no nso ho. Menim sɛ wɔbɛyɛ ne saa nti Nyame nhyira wo na ɔnyɛ w'akoma so adeɛ ma wo. Abusua, Saa bere kuro yi a megyina mu yɛ Gyamase, mekyerɛ Asante Gyamase, yɛ ɛbɛn Asante Agona na ɛka Asante Mampɔn man no ho. Abusua, Daddy Lumba ayɛ Nyame dea, na yɛnim sɛ Daddy Lumba te ase, nnwom bebree na ɔbɔeɛ, ne nnwom no baako yɛ a ɔbɔeɛ ne Nom Nsuo Twɛn Ɔpɛ, na nkwanoma mɛnom nsuo matwɛn ɔpɛ o. Mogya redi afurusane, mede animia bɛyɛ o. N'abusua, woto saa nnwom no akɔduru akyire a, ɔse, M'adamfo Agya Yaw a ɔfiri Asante Gyamase, Agya yi menyaa odin bɔ ara da o, mese nom nsuo fa twɛn ɔpɛ o. Asante Gyamase kuro no mu ɛna na yɛabɛgyina yi, yɛ a yɛde amaneɛ yi ɛbrɛ wo. Na yɛne wɔn ne yɛnim Agya Yaw ɛbɛtwetwe ne ho nkɔmmɔ kakra. Ɛna afei nso, yɛnim sɛ Dad Lumba ɛbaa sukuu kakra ɛwɔ kuro yi mu, Adu Gyamfi Senior High School. Ɛte saa? Yenim sɛ ɛte saa. Na Dada Lumba ho asɛm kakra bere a na ɔba sukuu wɔ Dugye no, wɔn yehuu no nka biribi kakra mfa nkyerɛ. Nti na yɛbɛtwe nkɔmmɔ paa. Yɛ a yɛnwie no, yɛbɛsua nneɛma bebree. Mesrɛ wo a, ka me ho na yɛnkɔ na yɛne yɛn wɔfanom ntena ase na yɛntwe nkɔmmɔ na biribiara nwie yie nso wɔ hɔnom. Abusua nti, sɛdeɛ meka kyerɛɛ mo no, yɛaba abɛduru na yɛba abɛdi nkɔmmɔ. Ɛnna yɛnni nkɔmmɔ wie no, yɛbɛhu sɛ nokorɛ that Lumba na ɛɛ wayɛ bi menka ne saa wo deɛ memfa mpem wɔ na mema bɔ faako aba ne ntɛm koraa yɛntwe nkɔmmɔ ɛwɔ Asante Gyama ase yɛ ɛbɛn Ampona na ɛka ma mpɔn no ɔfa apɔn bɔkɔ deɛ. Ah yaa ɛgya. Okay bibi abɔkɔ. Nyame adom bɔkɔ. Yɛbɛ nyame ase. Wode ahyɛ aseɛ koraa mɛsrɛ wo na wada ho adi akyerɛ me ne mahwɛfo. Wei deɛ nipa mo akyɛ o gyama ase na ɛwɔ yi na yɛn nua kuma yi aba gyama ase obebusa yɛ yɛn nyinaa yadeɛ nyinaa lumba ɛho asɛm a yɛfrɛ no akpalakpagye ɛwɔ gyama ase na yɛbɛkyerɛ ne ho nsɛm kakra a yɛnim. Deɛ edi kan ɔbɛkɔɔ sukuu Adugya Fii Secondary School. Me din de Kwaku Adu Famous. Mhm. Na obiara nim deɛ Famous ɛyɛ gyama ase oka a obiara nim. Ɛyɛ well known. Na me nua kuma yi aba gyama ase. Aha yɛ Asante gyama ase. Waba ɔpɛ sɛ ɔbɛtie Lumba ɛho asɛm. Ampa ɔbɛsi me so mesi ei wabɛsi Famous so deɛ a ɛneɛ waba baabi yie paa. Lumba yɛ obi a ɔbɛkɔ Adu-Gyamfi Secondary School na na ɔyɛ nipa bi a na onim biribiara kyerɛ sɛ ɛfa sukuu ho na ɔbɛbɔ ne ho mmɔden yie paa na nea ebi mu ara nso paa ne sɛ Lumba na ɛnwom toɔ mu na ɔyɛ sukuu kɔ a ɛwɔ Adu-Gyamfi Secondary School eti yɛn nko ara no ɛnyɛ no nko ara yɛn akyi no na onim bɔɔl bɔ otu mirika paa nso mirika ɛwɔ Adu-Gyamfi Secondary School na master bi ɛbɛkyerɛ adeɛ wɔ ha ɔfiri ha kɔ no ɛna ɔde yɛ nua kɔɛ before sɛ ɔde no bɛkɔ na Lumba n'adamfo paa de Agya Yaw. Agya Yaw yɛ Lumba adamfo a otu na watia mu. Ɔno na ɔde no bɔɔ nnwom, adamfo Agya Yaw, ofiri Asante Gyama ase. Na Agya menya wo din bɔ da. Agya Yaw ɛna Lumba de no bɔɔ din. Na ɛne sɛ, na Agya Yaw no efiri Gyama ase. Na na Lumba adamfo paa no nti na Agya Yaw de Lumba ba efie ɛba bɛdidi. Oh, Enti a na mewɔ hɔ bi. Me ne Lumba koraa ɛne Agya Yaw nyinaa tom sɛ di. Agya Yaw yɛ me nana m'abusua panin paa na ne ba no no. Enti Agya Yaw no yɛ obi a papa firi me fie me nana ɛba ɛna n'adamfo ne Lumba. Oh, Ɛno nti na ɔmo ntam nte nti tɛbea ɔba fie ɔde ne ba. Mekae sɛ mmerɛ bi Lumba ɛne agya yaw baa fie na agya yaw afom wɔ papa nti ɔpapa ma no bu nkotodwe nti ɛhɔ ara na Lumba paa papa no akyɛw ɛna papa no hwɛ Lumba anim saa no ɔma ne sɔre ɔma ne ba no sɔre nti ɔsɔre wie ya na ɔka kyɛn sɛ monkɔ horo mo nsa na mo mmɛdidi nti na papa no yɛ obi a ɔno nso na ɔyɛ discipline wɔ gyama ase a ɔpanin Kwadwo Ntiamoa a ɔnya no baabi kɔ. Na in fact na ɔno papa no bu ne ho paa nti na agya yaw nso bu ne ho ɛna Lumba nso bu ne ho. Yes, ɔyɛ obi a. Sɛ wo mmɛn na wonya ne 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 nkasa biribi saa. Ɛgye sɛ ebi a sports bi na akɔ akɔhu sɛ wɔn retu mmirika na bɔɔl bi na akɔ akɔhu no. Ɛnyɛ saa gye sɛ yɛ fie ɛdeɛ ɔba a afa hɔ sɛ ne fie because of ɛgya yaw ne nti. Na ɛgya yaw nso da boarding house. Ɛgya yaw nso da boarding house. Bɛ ofi kurom ɛyà. Ofi kurom ɛyà. Okay, na Luma nso da boarding house. Sɛ ah, ɛgya hɔ na wɔn mi ti yɛ. Ɛna wɔn kura close a wei no ɛɛ master bi kɔ dwaben a ɔde no kɔɔ yi eti ɛma ɛgya yɛ ɔduru hɔ no ɔno kura ɛna kɔ yɛ boys sp ɛwɔ dwudwam aha a ne nka wei na nkɔ a kebi anka ɔno kura nso benya no hɔ ti na wɔn deɛ wɔn abɛn ɛna wɔn sɛ ɛdi wɔn ho ni ɛhɛn eti lumba deɛ ɛyɛ yɛka kura a ofifiri so bi a yɛbɛka gyama ase aka ho ebi sɛ. na n'agodie nyinaa fa firi ha ɔkɔ n'adamfo baako ne yɛfrɛ no Kennedy a ɔno koraa na ɔsɛte records because obenya headmaster ɛwɔ Abidjan fi a ɛyɛ Lumba adamfo adamfo oh, paa na ɔne wɔn nam no bi hmm. senior Kennedy ya nti Lumba ɔbɛgye din yie paa wɔ Jamasi ɛma ne n'amirikatuo ne bɔɔlo bɔ nti na akpalakpagyi no. ɛka ne bie ho akpalakpagyi ɛboɔ da boɔ so saa na ɔno ara na ɛde baeɛ oh, ɛyɛ anwona kasa sɛ igbe oh, nti before sɛ adeɛ bi a obetumi adi first no kyerɛ sɛ wɔɔden ɔte sɛ bo ah, ɛna otumi yɛ biribi saa akpalakpagyi ɛboɔ da boɔ so ɔno ara na ɛkyerɛ aseɛ dwamase deɛ. Oh, yɛn deɛ ɔka kora bi a lumba no koraa deɛ kɛnyɛ nnwom no na ɛkokɔ akyiri a mm. nka akpalakwagye deɛ ɔsii ha ɛna si akpalakwagye oh, ɔsɛ ɛboɔ da boɔ so na ɔno agye so oh, pɛpɛɛpɛ ɔyɛ obi a in fact yɛ deɛ ne na yɛhu no mm. yɛ ɔdidi yɛ fie ɛna yɛhu n'asetena ɔnyɛ basabasa ɔnyɛ basabasa mm. onim onim adeɛ mm-hmm. adeɛ biara nso a wobɛka sɛ ɔnyɛ biara nso ɛm sɛ nkunim ba ɛno na menim Nti yɛnhwɛ saa berɛ no a na ɔyɛ adesuani wɔ ha. Sɛnea ɔyɛ adesuani a ɔte sukuu mu hɔ. Ɛna na sukuu na sukuu ni ni park. Oh, eti saa berɛ no eti adeɛ biara no beebi a na town ha nti na ɛma yɛ sɛ ɛho wɔn mɔ no. Oh, okay. Sponsor yi bi wɔn de bɛba ɔman park so. Nti ɛbɛma wɔn ahunu sɛ ee saa berɛ a wɔn na yɛkɔɔ homos night na ogyina mu to nnwom wɔn yɛ sei wɔn yɛ sei wɔn na bɔɔl ɔsan bɛbɔ obi no wɔn na sei. Ɔno ekɔ na ɔto nwom ti saa na ma kuroma no hu no kuroma no hu no because nanka sukuu no wɔ paaki ase sɛ wɔn wɔ paaki yɛ nkokɔ hɔ saa ebi hu saa ta wɔn bɛyɛ biribi ayɛ sɛ wɔn bɛyɛ no ɔman paaki so. Ti saa bɛrɛ no efa sɛ opia abɔnten wɔn nam kuro mu a mu a wɔn nya bɛyɛ ho sɛ na osi teɛ ne ne mmerante bere mu a anasa ade so. Ɔno hu na ɔn sɛ meka sɛ sɛ wo mɛn na kyɛ sɛ ɔkɔ ɔkɔ a wu sɛ akɔ ɔyɛ gentle. Na ɔyɛ gentle ho. Mɛ na meka kyerɛ. Wotumi sɛ papa yi obu ne ho anaa akwadaa yi anaa aberante yi obu ne ho paa. Ɛna na ɔne ne nam no nso saa na ɔte. Eti wokɔ wɔn nkyɛn a fɛdeɛ bɛtumi gye sɛ ebi a wote sɛ wɔn a nyɛ saa deɛ a ɛbɛyɛ den. Ɛɛ because mekae sɛ na metaa de yɛhyɛ kwadu na makɔtɔn ɛwɔ sukuu mu meduru a wotɔ bi di. Na mayi bi nso asa ama wɔn. Ɛɛ me maame hyɛ kwadu na bere a mede kɔ sukuu mu hɔ because meduru a me me nana ba no agye biribi a ɔno nso mama no bi na ɔyɛ ɔyɛ free but wo mmɛn no deɛ a wokɔ ne nkyɛn a wobɛka sɛ ebi a but ɔyɛ free na menim paa fa ne ho ebi na ma. Ɛsɛ na ɔtumi toto nnwom di nkonim ɛma ɔba so koraa. Yɛno deɛ meka sɛ nnwontoɔ no deɛ nyame mu no yɛno na ɛm sɛ ɔde baa ne wiase efisɛ Ebi ne sɛ last na wobaeɛ ne ɛne wodi nkɔmmɔ yɛkaa sɛ sukuu kɔɛ koraa kɔto ɔyɛ nnwom wɔ sukuu Roma Sunday ɛdi nkonim a na kyerɛ sɛ obiara pɛ n'asɛm kyerɛ sɛ adeɛ bi a ɔbɛyɛ bi ɛm sɛ kandie no nyame de maa no oh, saa na mpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ nyɛ nnwom kora ɔkɔto yɛ a nka deɛ ɔbɛyɛ biara ɔbɛdi kan saa high jump na ɔhwiri saa kyɛ sɛ bɔɔl amirika deɛ woyɛ hwan amirika deɛ nana ɔtɔpo koraa no obesaa no ho adugya mfi amirika mu nyinaa ɔba bɛsaa no buku no akyi no na ɔsan ne amirika tu paa. ɔbɔ sukuu mu foforɔ no obesan mpanyin mu a na ɔyɛ adeɛ. ah obiara bɔgye no so no. wow ne senior no. ne senior no ɔbɛn tɔpo no n sɛ na me bra panyin ne wo ka no last year. na ɔnyɛ ni ɛm sɛ nyame bɔ no different different yeah n sɛ sɛbi ofiri mu no ɔman no mu ayɛ din obiara ɛbɔ ne din wohwɛ ne nnwom afutuo wɔ mu kyɛ sɛ nneɛma bebree na ɛyɛ. Eti ɔto nnwom na wotie ne nnwom bi a wohu sɛ na daakye toatoa so. Saa na mehu. Deɛ ɔbɛyɛ Gyamasefoɔ ehu no deɛ ɛnyɛ mo nwanwa nyɛ saa. Yɛ deɛ ɛnyɛ nwanwa, ɛnyɛ nwanwa koraa. Ebi adwa ɛna dwaben nso ɛnyɛ ɔmo nwanwa. Ebi sɛ aha na ɔde firi kɔɔ yɛ. Eti ɛhɔ ɔmo kɔka biribi sɛ ebi ɛnwom na se aha na ɔde hyɛ ase. Ɔhyɛ ase yi wɔ ha nkɔnfo. Ah ɛna ha nso ɔmo nsa no ho adeɛ bi a because voice na nyame de kyɛɛ no no. Ɛyɛ soronko na ɛda no mu. Nti wo sɛ ɛberɛ a tikya ni bi na ɔwɔ tikya mfie hɔ. Ofiri Ne din na meyere bɛfi kakra. Mekae nso a meka akyi. Ɔno mmom ɛm sɛ ohun biribi wɔ Daddy Lumba mu akpalakpagye mu. Nti ɔrekɔ no ne transfer no kɔ no ana ɛm sɛ ɔde ne ka ho a ɔkɔpie dwaben hɔ. Anyɛ sɛ ɔyɛ bɔne biara anyɛ hwee. Ɛm sɛ na n'ani gye ne ho na onim biribi a ɛwɔ no mu. Nti na ɛmaa no de no. Ɔsɛ deɛ nti a obisa sɛ ɛnyɛ common saa teacher ni de ɛ trans yɛ transfer na akɔ baabi a ɔsɛ akora wei pɛpɛ na asɛm ɛni bɛdi m'akyi a na sɛ biribi so wo saa wonya ne saa wo sɛ master bi wɔ a ɔpɛ obi a ɔkyerɛ n'adeɛ koraa ɔmmerɛ aha obi wɔ a na ne ne time bi aso no ah koraa wei deɛ bɛnya paa na meka no wobɛti a ɛnsɛ nka baabi a mekɔ yi mede ne kɔ because Ɔne class akora bi a mekyerɛ adeɛ a memmerɛ obɛtumi aboa biribi ɛna ebi ɛma no kodeɛ ɛhɔ no deɛ mentumi nkyerɛ mu nanso na mehu yɛn sɛ wanyɛ bɔne bi a ɛno ase yɛsi oh lumba fam tra sɛ sɛ na ɔbɛkɔ fɔ ɔkɔ dwabe oh ɔne sɛ sɛ yɛ obiara nwanwa ɛna sɛbi ɔyɛ mampɔne anim sɛ ofiri baa ha ɛna waba sukuu no wɔ adigya fi ɛna wagye din na awie no ɔsɛ akɔ sɛ bɛyɛ ɔya. Saa na ɛkɔɛ. Nti ɔfɛ yɛnhwɛ yadeɛ nyinaa lumba deɛ yakra deɛ. Ya. Aka Ghana nyinaa but mo deɛ aka mo paa. Oh yes yes ɛnna yɛyɛ a yɛhu no ɛne sukuu kura ne din dadu gya nfim. Saa ɔho. Oh ya sɛ ɔmo a ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden ɛnna ebi a wokɔ ne ekoyi ɔmo ɛyɛ yɛbɛhu ne bi biara kyɛ sɛ ɔbɛyɛ. Book na ade bɛba a ɔhyɛ mu wode wei na ɛbɛba a ɔhyɛ mu wode wei na ɛbɛba a ɔhyɛ mu biribiara kyɛ sɛ ɔyɛ nso a ɔna ɛbɛdie. Ɛsɛ sɛ ɔta book companies paa. Yɛ ne deɛ ɛne na mehu na ayi bi a ɔfiri ɔwɔ Germany a asɛ wosɛ ɔyɛ bi a ɔtwe bɔ no mu ɛna yɛte Lumba fan club na gyama ase yɛ ya nti na yɛ ɔwɔ Ghana nko ara na yɛto yɛn nsa frɛ no a ɔba sɛ ɔba ne die ɔba bi wa ne yɛkɔhyia ne park na yɛn nyinaa ɔkɔ a na ɔtwa sika bi na ɔsɛ mo nye nhyɛ me kuo no mu na me tam bi a mbɛfrɛ me biara nti ɛma ebi nso kɔte Nana Kyampɔn ɛma Nana Kyampɔn nso bae. Ah, ayɛ competition paa anuafoɔ mmienu na ɛteɛ eti wei na edi wei akyi eti wei no ɛte na lumba deɛ na na. Panin no nso kɔtee Nana Acheampong ɛna obiara ma wɔn nso aso tete yɛ saa ta wɔn wɔ Germany nti wɔn si Ghana baayɛ na ɔba abɛtie ne kuo ɛɛ Zilumba ɔba ha mprenu asɛ mprɛnsa ɛwɔ ne kuo ɛhɔ ma ɔba ekohyia no park ɔne yɛ bɛkasa kama na ɔkɔ a watwerɛ wama yi sika ɛde ahyɛ kuo no mu kena sɛnɛ ɛbɛyɛ ada bia ne din no deɛ ɛbɛwɔ hɔ. Ɔfa yɛnhwɛ ɛɛ ɛgya yaw ne nyɛ ɔsɛ madamfo ɛgya yaw. Ofura Asante Gyama ase. Ɛdɛ mi nya wo hia bɔ. Esi ni nsuo fa twɛ ɔpɛ ɔde nsuo twɛ ɔpɛ nwom no mu. Ɛdeɛ nti na Daddy Lumba ɛde agya ɔbɔ ne mu. Ɛka sɛ wonya ne din bɔ ada. Deɛ na agya yɛ ɔyɛ. Na na ɛwɔ na menim ne sɛ n sɛ before sɛ obi nye wei no ɔdwene future o. Sɛ sesei ɔmo no ebi a yɛn ntɛm bɛte. Eti sɛ Me na menni hɔ a, saa nnwom wei no, ɛnyɛ yɛahyɛnsodeɛ wɔ yɛn mu. Efisɛ na mehu yɛn sɛ agya yɛ ano koraa di kan wu gyaa Lumba. Enti saa nnwom no, ɛba na wobɔ a, na wotie a, ei, sɛ akoa nnwom yi a, anaasɛ papa nnwom yi a, anaa adamfo nnwom yi a ɔbɔ maa yi, sɛ woka sɛ menom nsuo ntwa ɔpɛ no, baa me mmom na mekɔ. Nso agya Lumba no, ɛyɛ sɛ ɔnom nsuo ɛtwɛ ɔpɛ no, ɛnwom no ama kwa o. Ɛnwom no sɛ ama kwa because ɛbaeɛ no adamfoɔ wei awu nti yɛbɔ saa nnwom wei saa wɔgya yɛ ɔyi ase saa yɛbɔ ne saa ebi sɛ na obiara ɛnamfoɔ mu yɛ close ɔtumi atu kwan akɔyɛ nnwom de n'adamfo din abɔ ɛnwom nti na nyɛ ayi saa. Ɔdeɛ yɛ ama ɔyɛ yɛ ɔyɛ mu a dade mu bɛ ti a ɔde bɔ no ɛna mpɛ sɛ mu ɛbɛn na ɔba sukuu ha. Na ɔba sukuu ha no na bɛfa sɛ na ɛgya yɛ na ɛyɛ kakra sika fam nti ɛna ne papa nso efiri a ne papa nso na ne ho yɛ oh, sika mu nana ntiamoa na ɛyɛ. Ɛna mafa adamfoɔ. Adamfoɔ nso me ne ne nyinaa metu ano ɔteɛ mu. Nti mekɔ ne nkyɛn a menya biribi di. Wɔn hyɛ ataare bom. Wɔn yɛ biribiara wɔ sukuu. Na wɔn nam nso afɛfɛɛfɛ kama. Nti madamfo a mebaa sukuu nyinaa ɔna mabɛnya no. Ɔbaa kurom ha ɔbɛtoo nnipa bebree. But ohun sɛ ɛyɛ agya yɛ ɔno deɛ oyi no mu ɛnyɛ yie because ahokyerɛ bere ɛne biribiara no ɔno na ɛtumi soo no ho ara firi form one to form three a ɔde firi ha ɛno nti sɛ manya mɛ makɔ duru baabi a ɛsɛ mekae madamfo ebi sɛ madidie mu ebi kura sika mɛm ɛne ɛbi because na ɔno no ho ɛyɛ sen na gya yɛ aho yɛ ɔ na ɛyɛ ɛsen lumba because na agya ɔpapa no na biribi wɔ no ho. Nti na ɛsɛ sɛ ɔduru baabi a ɛsɛ sɛ ɔboa no na ɔbɔ ne ti ɛna na wɔn nam wɔn awa koraa ahohwɛ a wɔbɛka sɛ nipa baako na ɛwɔ wɔn yɛ sɛ agya no yɛ tuntum ɛna lumba nso agyegye. Ɛti na wɔn nam wɔn abɛka sɛ nipa baako na ɛwɔ wɔn. Wɔn height biribiara wɔn biribiara obi a wɔn tumi hyɛ ataare baako deɛ. Saa ɛɛ sɛ bi a yɛnam kurom yi na yi na ataare hyɛ yɛn ade korɔ. Anaasɛ nnɛ mehu sɛ wei hyɛ wo adeɛ kyɛ na hyɛ me saa ɛɛ sɛ na ɔmo dɔ ɔmo ho paa ɛnyɛ easy ɛne yɔnko no na nyɛ yɔnko ɛyɛ agodi o ɛnyɛ nti ɛma agya ɔno tu kɔ akora kɔ Germany hɔ kɔto lumba ɛma ɔno nso ba kyɛ sɛ agya a ɔso bɔ ɔbra heavy ɔbɔ ɔbra sisi n'adan wɔ nkran ne ade mampɔn gyama ase koraa ɔsi bi ama ne nua ketewa fɛ no ama santewa. Oh, kyerɛ sɛ na agya yɛ ɔno nso yɛahwere adeɛ paa. So fa sɛ wohwɛ nsɛm a wakɛkɛ nyinaa ɛberɛ a wosɛ dade no bakora kɔ sukuu na ɛdubere biara agya yɛ ade no bɛ fie ma no bɛdidi. Yɛfie hɔ deɛ 24/7 ne sɛ agya yɛ ɔma hɔ mɛdidi ɔba bi a lumba di n'akyi ɛna ɔba me nana nso aduane no ɔmfa mo atiri mu ɔden nti yɛyɛ tɛn koraa yɛbɛtwa table no ho ahyia oh, na obiara di ya nti pɛpɛpɛ ne afrɛ me pono so saa tam afei na ne yɛafrɛ me pono so me nana wohu nsa kyi wohura a ɔmfrɛ wo ɔredi wo chance na wama wabɛdidi pono so ɛna sɛ yɛbɛfrɛ ɔyɛ sɛ waqualify no saa nti ansa na wabɛdidi pono so nti woba na megyina hɔ na sɛ mapaase nti wo ne dadi lumba no nti wɔn wie ya na mafa me na mɛhohoro adeɛ no oh okay asa na wosua ho oh sɛ wɔn kyɛ me bebree wɔn kyɛ me wow wow Yɛnhwɛ yi, nti wɔn yɛɛ saa ɛde kɔ yɛakɔfɛ no sɛ Daddy Lumba kɔɔ. Wɔn na ɛkɔ gya gya ya. Nti wohwɛ saa berɛ a Daddy Lumba kɔɛ na ɛka agya yɛ wɔ ha no a, ɛha no ho woyɛ sɛ wɔn nua. Ɛyɛ ɛyɛ ɛbɛha no na kyɛ sɛ ɛnɛ deɛ a nka fon koraa bu. Nti no ara sɛ mefrɛ wo sɛ Lumba na wokɔduru ɛhɔ te sɛ. Eti ɛhɔ no ɔkɔe no menhu nea na ɛne wɔn mmienu ntam. Baabi nim sɛ yɛma kwan bi deɛ a na ɛde ataa kɔ mampɔn. Eti na Lumba nso bɛkɔ hɔ a na wɔn bɛhu wɔn ho. Bɛ wɔn ma kwan deɛ wɔn ama kwan na wei nso kɔe no ɔkɔ. Bɛtɛ ɛyɛ wɔn mmienu ntam asɛm deɛ ɛbɛwɔ wɔn mmienu hɔ. Nti akwantuo bi baeɛ no deɛ sɛ wei baa yɛte ne nka sɛ wei aba Ghana wei nso aba Ghana nti wɔn ahyia but sɛ saa ta na me nso me nenam mu. Mm-hmm. Obi ɛpem so. Mm, nti na obi ɛpem so. Okay. Nti wɔn deɛ wɔn yɛ adamfoɔ naa kɔsi sɛ ah o agya yɛ wu yɛ a yɛbɔ lumba nnwom nko ara wɔ yie na sisan sese lumba firi hɔ a ne nnwom ahita baabi yɛ hmm. saa na na akɔyɛ. Ɛgya yɛ ɔfiri dɛ lumba tumi baabi a. Na lumba yɛ te sɛ ɔbɛba ɛna ebi so ɔyare but mi ankasa ɛma ehu na yie na se oh, but ne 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 biribi na de sie deɛ ne ne biribi deɛ mi tete oh, sɛ yɛ na so but mɛ ehu no sɛ ɔri kɔsaata na ne ho dodo no kakra. Oh, Nti sɛ anka yie deɛ sɛ kɛɛ na yie. Anka ɔne ba bɛyɛ biribiara. Ebi sɛ ɔne ɔkyɛ sɛ mframa nfa wɔn ntɛm. Saa. Mhm. Abusua saafo na ɔbɛka ho a yɛsua adeɛ yɛdi nkɔmmɔ dade no ba ɛnwom no nsuo twɛn ɔpɛ ɛna nwom no wɔto yɛ aka asɛm adamfo agya yɛ a ofiri asante gya mase agya yi ne nyɛ ɔdi mbɔ ada o ɛsɛ mu nsuo fa twɛn ɔkɔ na agya yɛ wadam no ba kaa ne ho asɛm no ɛwɔ ne nnwom na ɛnɛ yɛredi ne ho nkɔmmɔ yi. Me wɔfa a ɔte me nkyɛn yi, ɛɛ Agya Yaw ɛyɛ ɛ mo yɛ abusua. Me nana ba ɛne Agya Yaw, m'abusua panyin ba ne Agya Yaw. A me ne Agya Yaw nyinaa ɛna ɛba fie bɛdidi, ɛma Lumba bɛdidi yie. Ti na na yɛredi ne ho nkɔmmɔ kakra, nyɛ sɛ ebi a yɛn ho na ɛtɛn, na mmom yɛde kaakae. Na yɛn nyinaa yɛn sɛ yɛte wiase yɛbɔ bra pa. Nokwasɛm, nokwasɛm. Nipa kaeɛ. Wow! Nti ɔfa yɛnhwɛ yi, ɛɛ Daddy Lumba wokɔ, sɛsi Agya Yaw nso kɔ. Ɛsɛ yɛ asɛm ano koraa yɛ ɔman a wɔn ti. Ee ne nka sɛ ɔkɔ a wohu ho. Na yadeɛ a wokɔ na wokɔ meet deɛ a ɛne nka sɛ hɔ ɔdɛ koraa yɛ bi. Efisɛ ɔmo deɛ a sɛ wɔkɔ akɔgye na wɔawɔ atu sɛ baako na adi kan ɛna baako akɔka ho. Nti sɛ Asamado yɛ ɔman sɛ na woka ne deɛ a ɛne ɔmo deɛ ɔmo kɔ akɔ meet pɛɛ. Efisɛ ɔmo deɛ ne mframa mfa wɔn ntam. Ne mframa mfa wɔn ntam koraa. Na ɔmo dɔ no ɛfɛ. Na ɛfɛ. Oh yeah. Apart from ɔmo dɔ no ɛfɛ. Na ɔmo ɛdeɛ bɛ bio na ɔmo aka sɛ ɔmo dɔ no ɛfɛ. Sɛ ɛyɛ ɔmo nanteɛ mu. Sɛ ɔmo na aha ohun wei a na ohun wei. Sɛ bi a ɛnɛ yɛbɛkɔ paaki o me ne mmienu ɛna yɛbɛyɛ yɛ yɛyi na yɛkɔ. Ohun sɛ ɔmo nam kyɛ sɛ no nfa ɛte sɛ ntaafo. Ɛte sɛ ntaafo. Ɛnyɛ nti bebree akyi na Lumba ne bɔɔl na tatu Lumba na wɔn ka yɛ nyɛ saa ɔwɛ a. Na yes na wɔn ka yɛ sɛ obi yɛ bibi ma ɔno ankasa no wotietie no nnwom a wohu sɛ obi a ɔboa no biara ɔbɔ ne din wɔ ne nnwom nti sɛ obi a ɔboa no biara ɔbɔ ne din wɔ ne nnwom nti mema hu sɛ na ɔdɔ nipa. Na ɔdɔ nipa because na wo na wo nkae koraa sɛ woyɛ biribi ma wo deɛ ɔkae nti wobɛhu ara sɛ wo ne nnwom a ɔbɔ bi wo din akɔpie mu sei sɛ hwɛ saa ɛna wɔn sɛ lumba lumba de wabɔ nnwom a ɛbɛyɛ wo dɛ because yɛte sɛ gyamase ni paa gya yɛ ɛdin aba lumba abɔ no na ɛyɛ dɛ nana gyima Charles Alajima Ghana Video City yɛne sɛ nyinaa yɛyɛ dɛ sɛ gyamase di oh yes nti in fact lumba deɛ na ɔdɔ gyamase a nso ankasa because na meka sɛ ɔyɛ headmaster yi ɔno Kennedy yes ɔno sɛ lumba ɛne no a ɔno nso na ɔda boarding house o so nti na yɛ sɛ wɔn a onim wɔn na na Kennedy na sɛ ɔno no repeat one year. Oh, okay. Ɛma wɔn kɔ gyaa no but all the same ɔkɔ yɛ lumba ne nyinaa akyi no ɔbaa yɛ a na ɔkɔ ne hɔ. Oh, okay. A kyerɛ sɛ na ɔkɔ no wɔ sukuu mu hɔ. Dabi saa time deɛ na ɛnyɛ sɛ onyaa yɛ ɔno onyaa yi no bɛyɛ 8 months ano hu yɛ. Oh, okay. Nti ɔno deɛ wankyɛ kora. Nti na wei no wɔ aburokyire a ɛsɛ nka ɔbaa nka ɔbɛba sɛ eyi wo na ekukɔ sukuu yi sɛ wo na na abɛsa abɛhɛ di sukuu yi. Ɛnso ofi antoata. Yeah. Ɔnyaa yɛ a yɛn nyinaa ani gye a ɛde bɛɛ yi a ɔda hɔ anadwo no ara owu tɔ mpa so na memfa ne kra nsi. Nti menim ɛberɛ a na mebɔ adeɛ agya yɛ ɔbɔ no wie no ɛno akyi wonya akwanya hyia agya yɛ ɔbɔ saa na menim ne reaction. Ɔde bɔɔl no wie dɛ sɛ agya ɔde ɔkɔ n'aburokyire kɔfa ɛkɔ kwan so nti ɔba bi a ɔba ha na wabɛyi nneɛma wɔ store ha ne store no yɛbie. ɔyɛ maa ne nua baa. Wow. Nti kaa kɛseɛ tumi bɛsi ana yi nnuro ne nneɛma no agu hɔ. Na waba fie nso abɛkyea family sɛ ɔkae n'akyi sɛ ampa na waba fie. Deɛ nti a obisa saa ne sɛ ɔkae sɛ sei na madamfo yi nneɛma meyɛ maa no ɔde mabɔ nnwom a na na ne reaction na n'ani gye anaa sɛ that yɛ no ayi agya ya no na wobɛhu no no ɔno ɔkyea ɔno nso bu ne ho nti ɔbaa no ansɛ bi ɔba fie papa ɔfrɛ ne papa ne yɛ nti ɔbaa papa sɛ nti wotumi nkɔbusa no ɛho nkora asɛm na ɔno deɛ ɛm sɛ ɔno deɛ ɔnim sɛ ɛyɛ de dɛ sɛ yɛde no bɔɔ nnwom ɛna me koraa no te sɛ me nana ba yɛde no abɔ nnwom lumba na me so ɛyɛ me dɛ sɛ me nana ba me nana kwadwo ntia mo aba ɛna lumba akae no sɛ ampa sɛbi ɔne ne nante ya bɛdidi yɛ biribiara na wabɔ ne din nti me koraa na me so me koraa na mede hoahoa me ho nyɛ wɔn ah sɛ me me nana ba din apue lumba no mu ama mahu sɛ papa ɔyɛ maa no wakae ɛn nti ne yɛ a wodi hɔ gyamasefoɔ ɛdeɛ na moka yɛakyerɛ abusua ɛne adɔfo nyinaa. Well, they say sɛ lumba yie deɛ yɛde menya nyaayɛ o woba kɔɔ yɛ nyinaa megu so a meyɛ mugu so yɛ ah ɛna sɛ wahyɛ black yɛ ara ɛno ka ho paa na dura no mura meyɛ no yie no paa 24/7 megyina mu ma mekaakaa no sɛ ah mekaa sɛ papa yi aberante ɔwɔ no sukuu a ɔba bɛdidi ɛyɛ ɛyɛ na ɛyɛ hunu bio nti saa deɛ neɛ mente kakra bi na memfa nkae no na metwa kakra. Ɛgya yaw so yɛ ɔkɔ yɛ akɔdu sɛ ɔbɛyɛ dɛ ka ne ho asɛm akra kyerɛ. Ɛgya yaw ɔno n'abrabɔ mu no first na mewɔ adwira nti mampɔn adwira nti owie sukuu na ɔde ntoma gu mayɛ yie baagi no bi mu ɛna ɔbɛtontɔn ma stores foɔ nti akyire yɛ store no bɛyɛ kɛse. Ɔgya trek ne ba nti mi sɛ Mampɔn market hɔ a onya aborosa bi ase onya ne store market a ɛba ahemfie na yɛbubu no no ɛkɔ ni hɔ dada mu hɔ no nti mi sɛ ne store wɔ na mi so mi twam ɛna ɔsi papa papa ɛna mi twa ama ni ɛna mi kɔ hɔ na ɔsi aha na mi wɔ na oh oh God, Nyame yɛ Nyame. Sese na sɛ wakɔde no ho store no wohu mu a wontumi nhwɛ na ɔma ma nti wɔn ara na emu tira mu sɛ ɔkɔ Nkran. Nkran deɛ akɔyɛ kɛseɛ abiebie no kɛ ɛhɔ a wɔsisi ne fie wɔ Nkran, ɛhɔ a ɔkɔ aburokyire, ɔkɔ US kɔfa nneɛma, ɔkɔ countries ne deɛ ne passport kɔ baabi a nti ɔno nso bɛyɛ ɔdefoɔ a kyerɛ sɛ wɔn mmienu obi mpɛ obi sika sɛ ɔwɔ de ma mi mi de yɛ dɛ na mi ti mi hu no no because na wei agya ɔno na egu ne ho mmɔ egu ne ho akyɛ sɛ osi dan a ogyina so a na owie. Agya mi hu ne ba baa baako mmarima mmienu na mi ti mi hu yɛ no. Ɛne deɛ ɔne ne yere naa mmiɛnsa yɛyɛ na yie na mi hu sɛ ɔbaa baako bi mmarima mmienu bi. Nti ɔbɛ afe bɛn mu? Sɛ mɛfa n sɛ ɛkeka kɔ 5 years anaa ɛhyehyɛ ntam hɔ baabi 4, 5 years mu ɛbɛtumi. Ɛm sɛ Lumba ho asɛm a yɛ yadeɛ nyinaa Lumba a wɔnya no baabi kɔ ɔne n'adamfo agya yɛ nti na ɛnɛ me nua kuma yi aba a ɔbɛbu sa yɛ ase. Na mmom yɛtumi ka kyerɛ naa ne sɛ Lumba ɔyɛ nipa papa. Lumba yɛ nipa bi a gyama ase ha no n'abrabɔ nyinaa na atumi sɛ ɛbɛyɛ yie ɛti sɛ ɔsua nyinaa na adom no wɔ no mu na no nnwomtoɔ no nyinaa wɔ no mu nti ɛna de kɔ pie ne ntoasoɔ a ɔde kɔ Dwaben because aha na ɔstart yɛ aha na ɔyɛ sukuu kɔ panin a kyerɛ sɛ ɔyɛ akwadaa nso ɔbɛbi ti mpanimfoɔ. Ɛno nti yɛsrɛ Nyame sɛ ɔma no baabi pa ntena na ɔmfa ne kra nsie yi ɔne n'adamfo agya yɛ ɔne nyinaa ɔne ɔmbɔ ɔne meda mo ase. Ɛgyama sɛ ɔmo hyɛ den na bi nka Ghana man ne wiase nyinaa ɛbɛpɛm ɛbɛsɛ hyɛ yɛ ase sɛ abusua aha ne yɛde dwumadi nyinaa bɛsi. Kae sɛ ne nyinaa yɛ yɛwɔ fa yɛde nyinaa Charles Kwadwo Fosu Daddy Lumba yɛ a wayɛ Nyame bia na yɛdi ne ho nkɔmmɔ wɔ Asante Gyama ase. Wɔne ehu no ɛberɛ a na wɔyɛ adesuani wɔ Gyama ase na wɔbɛka kakra ɛde akyerɛ ne nyinaa bɛpem ase. Kɔsoa no hwɛ by Grace TV GH. Mede de Kwabena Wusu. Kae sɛ OB Trading Enterprise, ɛyɛ OB Boutique and Perfume House ɛna ɛsɔ yɛ asene ama yɛde nkɔmmɔtwitwi ɛberɛ kɔsoa ne yɛn tena berɛ pa mu yɛbɛhyia. Nyame nka wo ho. Subscribe na bɛka abusua. Me nso a wɔbɛto me no frɛ me Famous Gyama ase woka obiara ni me. Mo bye bye.